I'm more chibia more kwabado Badum TV Badwam Jumedi so yada Apostle Dr. Nita Okotewase and in Cranshan Sama de Abreye de do sonny a Badwam Cassie and somehow Betty was to be any make us say a year Takrade National Democratic Congress and this Amanyokono may be NSS one makolo kino DNT I de Sansam no Ebebro Nafe Yako Yensam for emu wo local government and said on sorry gamanche nimpenifo ahodo hia bo wormo ayiwoma sitre wo sanitation day no ho eno ne sembi na no pay mede bro sa Adom TV Badwam Kase o share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV at 119 DSTV at 280 ko YouTube search Adom TV2 kwa adomonline.com on some way and in some kaye no so ego ho medi afia amankwa tamaklefe ni de mientie said and 70 mu ankasa etie enranya ni kwahade wo takrade monten so ndisi amanyoko no mabibu afu akoloke eye National Service Secretariat wono office ho edienti Adom TV kase etwaso ekoyia eye mabu ne free takrade abato mpesua so ekira said the way yi obi a onfree atoyemantem mu se wono ena emeda National Service Secretariat Regional Office nano wani nye ho ntine ne waye oyekire yene me yere kind of one withdraw one na ba as simple as ABCD. Yeah. No one for you ni pana ye need na ba no one number better because he's also qualified to do the work. Yes. Initially was when you board with other employment. You find them wall can I no call. Later was the chido bi oye dwuma abane dwuma ma oji pay no wetin was seconding. Luckily for us the name near submitting no or you build it more GS. That means there or qualified over to a second in one number NSS. The rank code our GS crano or directorship. The best simple for now so be ando. You be a day will be peacefully. We are kind there. Our demand must be met. For a year local government minister and chieftaincy and religious affairs Ahmed Ibrahim nei eboran sorry gamanche na won mpanifo akotena se ni nyina no wo bo wo mo nkaye wo National Sanitation Day no ehu Adom Kase etwaso Ekwashia Council for the National House of Chiefs all the 17 all the 16 regional houses of chiefs their lawyers iwie na call Apostle Archbishop Duncan Williams and the Council for Charismatic Churches. And I be we no gamanche King His Royal Highness gamanche fie ehona ye gina sisi ya mika say. Na ne nyina ye da robo aye bo efa National Sanitation Day no. Ba ne efe ne se baby beko bia no mpanyimfo no wo special input a omoye emayen. Starting from enanopa baby I call the apostles and the bishops no ekaye ye call Duncan Williams Archbishop Duncan Williams on the ono so kan na ne krakra mu no ye ba gamanche ho ono so ne dia o de kan obia was special request special need bia o pese ye de kan amammo no ho ebema Ghana afa ne ntoma pa afra na we adwinkyere ya omudi abai yeso ye koye ministry ye de kwa akoka ye technical report ayeye any programs are ye draw ni omaka bia ye be ye adwuma Oswafo ya wo share kwa dwuma hu samso Michelle Agriculture ye Agric Opoku ena wode eto edwa Safid Ghana policy na won mo hyehyede aba no enye amanyosem na onde ye ne mum de betumi aboa na enuane akaye mamu ye nkokrakra nkrofo de oni Adom Kase atwaso and 500 near ekro ene dia ya eno mo pilot no ama ya hwe how o betumi recover investment ni ade ne ya hwe se no etumi ya adwuma ye fie de ni bewie no na ya scale we no up na ya say I take you over say your programs nyina akofom wi a awokon bebu na ya mre akoto omampanyin anim na cabinet ahwe say sa ni ma we nyina ye yi a aduane bebu kase pa to say prepare your ho ye se bua ibenya sikade aye dey e de ato e de asie na akuafo no enya problem na problem na be ye aban dia enti da bidru na ehwe na wododo a na yi bi akoche na ya creative space aside for so abe dey abegum nti feed Ghana program de menu awa udi adanse say
sɛ yɛ kasa deɛ yɛyɛ nyina de adwene di akyire mo nsɛntwerɛfo a mo kasa ɛkɔ akyire mo hu yɛ mɔbɔ na mo nyinaa mo aka bi aboa a ɔman ya yɛyi awie at least wanyɛ hwee no wo yere ne ɔma onuanom a wofie deɛ ɔso otumi duaduane a ɔmbɛtumi ayɛ dɛ adie Adom TV Badwam kase na oguso ehwe no ye toa so na yabo ransom foforo mu ya rahosam pa na siye ewo Watermelon Street no Watchado nyina ne se ne me kase busia ensia bebi ombeda ho ayeden fi se won mo agapade na agya tomu ahye ne dwerebe ya kase yama ne boni prince o sesie du ko ho etoso yi bebi a megyine eye Watermelon Junction mechia pe na adan ensia eja etomu enra ema enam so ema enyapade ni sika wo mu ni na ehye dwerebe omanfo a womo etiti dan mu ene Adom news nsentwofo twetwe nkomo no womo de atodwa se de enam so ma eja eto adan ensiemu yi womo entimi enkyere na emom womo de adesrede eto nadmo ladma assembly no enim se womo emeye omomoa eja no sha say from me then but near cause fire no there I can't and yamfa bibia matare ehye mi eno ani ade aka me yere ni me manu so omuntare ehye omu sata na eno ani ni aka yen 564 by there but omu amedru nte but omu by so ayeye mwa enye sanka adjacent building ne baako eja ni so mu anka be hye aye story building because da madam fu bi nchen e wotation e na me yere ni me manu so koda me junior brother nchen wo trade fair assembly for my MP so nya my me na me hyede mu nti tama metis enkolan say na me pie no na agya ne dere wo sa papa ne de mo ho na me so me na me wo nkolan me nananom nyina wo ho nti first no enu ankolan no ne me ba yare for bi wo inside na me yi wo mo nyina de pie ansa na ye ba say ye be du ho say be hwa say da agya ne de dere no akome ho no ntumi enwure mo bio nti de me bɔ mɔde akoyi ne cylinder ene gas na wo ho no enu me body remu na me twen na me frɛ na mbɛbo ame na me de pio sisi aye gina wa ya kase ya stress aban mbɛhwɛ no mbo aye baby omude muti betu ne ma odi yekoko ne ne ma nyina akɔ sika ya de hwɛ enua business ho sika ne nyina as nti yes amani boy mi amede fie ye Watermelon Junction bebi eja eto dansie mu ema ejuri wo manfo enyapade ehyi sika dwerebe no bedin e de prince wuso esi Yanko Brim North na betodwa se illegal mining ase won mu nsuo ne won kwa ye bi 20 ensuo ni titiri nti na ma nsuo ho ayedin a ohene na na mu a de ne nsa to ne nsa ye mu sempenefo se emre won nsuo se nsuo eya nkwade a na wose yenya nsupanom ene otu ani hwe obenkum ne unifa angofo adwuma ya sa bibia eye galamse anti ebehwe se ebenya nsupa ama yadehye na enkofo ya le foforo emedan wom anti ebehwe se ombenya nsuanom enu achi achim kotoku jase hene obrempo akwasi amo chirchie ya sese wosan abremhene edito ahemfo wasi wo mfoforo yi enim se won hwema mpuntu emra na adwuma a wanfo de ama wo mu no onye ne pepepe na onno ma ho brase omma mani na ho omma dwumadi edi ahyemsa enkoso munti kro no enkoso emu mrantie eniye na omo ba na omo nya katachie na emoa na omunya bi emfa mre wo wutifie na wo hama ko na kwaso o ba fori a mema na wo kromo na anyinya chairman Yantwa ensam no so na yanko bonomantam ne mo ho nso so ensuo ne ehwo nsam esan galamse no ntino ama wono nsa asena sei kura ntinka Brebi atwam so de no baye nyini kama fefefenom ne ade ne nkosa Adom kase edeba Yenua mo bi mo tonka shofa e de magaramsefo se yemfa anye garanti eya arehosem ntinananom monima mo wo ha de mesre mo na mo de mo nan asifam na yatu garanti ase ewo banda district ha Peter Dongi banda mensini krache ono so ahye bose obedu betumi bira se de be ya obetu garamse ase afri sampotem honomo
Your man penny a woman our Adom letting me so many young. Yeah, boy, they are resetting Ghana. Bana Ghana. Every year resetting Bana. I'm a Bana Afanimapa Afra. Mebunu bi ene amane boni atwetwe nkomo ye hawa wonum ene mu no de to nani. Na the minister kai na no prepa galase no eseniama se de oka no ka se galase na esensuo ehun behia se nananom a wo ba na district ha nyina no o meboa minister no ama galase no yato ase krapra ama bana fa ntuma pa afra Mamenye no so na kase no memfansi ha no pay eni die mu atwe yembiem ne yemfa de obonkrata no ne online de nto so ye kwaba